Mehyia guy ɛɛ me metɔn nneɛma wɔ Ketia Ntia side hɔ. Ohuu me. Nti na me de nneɛma kɔgu hɔ. Na ɔba me nkyɛn ɔpɛ me nɔmba na me sɛ oh nɔmba no deɛ na ɔkeka na me a me na me ti mu ntene na me sɛ daabi. Na afei me a mede maa no. Nti ɛhɔ na ɔka kyerɛ me sɛ me ho yɛ no fɛ paa na ɔpɛ sɛ ɔtra ware me. Na me sɛ ɔwɔ yere na ɔsɛ ne yere awu na high fever no kyee no. Na me sɛ woyɛ sure sɛ ae high fever. Ɛdeɛ mu asɛm koraa na ɛbɛ nipa abrabɔ mu ya. High fever na kyee ne yere. Na ɛsɛ ne yere bɔ dam ansa na owu. Na me sɛ ah woyɛ sure. Nti ɛhɔ nom na sɛ ne yere bɔ dam no. Ne bu yɛ afu. Ɔsɛ ano me mɛtɔ ma bɔ dam na maka sɛ me yere awu. Ah. Ɛna mekaa yɛn afei na yɛ na me sɛ yoo mate. Nti na ɔba me nkyɛn di nkɔmmɔ na wɔde ɔsɛ na obi a mepɛ sɛ meware adɛn na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu me fie. Mefrɛ no mɛ mekɔeɛ a mada meda hɔ din me a wato ahyɛ me so gidigidi na mesɛ ei na ɛdeɛ ni. Ɛsɛ rape anaa? Ah wɔyɛ wɔyɛ no na wɔyɛ sɛ na wɔyɛ sɛ na wɔyɛ ɔyɛ sign bi na wɔyɛ bibi na meyi da adi na mesɛ wanhwee a manhwee a ɔbɛpira me. Na eti ɔmaa ne bɛn ho. Sɛ saa na yɛ ne se ɔworɔ m'ataade ne nsa na ɔto agu. Ɔbee wo pant no ho. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔworɔ me na ɔto agu. Dabi ɔto gu. Biribi ɔbɛyɛ blazer deɛ na ɔto agu. Biribi na ɔto agu. Na mo sɛ ah na mo da adi. Ti de ohun yɛ asafo. Nti mi hu yɛ sɛ efe owi ayɛ ɔde ɔde na ne bɔhyɛ sɔs apepa ne bɛɛma ho. Na wa na de ɔdi hɔ ahu. Sɛ sɛ deɛ ɔyɛ no mesuro na sɛ magyi me na mehwɛ Wobie mu maa no. mehwɛ no na me de me ɔyɛ ebi mu yɛ sɛ me bi sa atete tete me Watete bi ahweneɛ. Aw. Te ahweneɛ na ade abɛn. Ah. Sane mu evidence base. Wei yɛ ayi exhibit. Tete me bi si. Mepatwɔ prosecutor gye exhibit no na pagya kɔ soro no. Pagya pagya kɔ soro. Oh, come on. Ɔda. Ah, in court. Pagya bio atefo na. Exhibit no pagya na yɛhwɛ. Hwɛ yi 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 mi. Yi exhibit no kɔ soro. Pagya kɔ soro. Pagya kɔ soro. Okay. Bɛrima no na ɔda tete w'ahweneɛ mu. Ɔtete ne nyinaa. Okay. Ɛde ɛyɛ no efe obi yɛ so no wanka o thank you ɛna sɛ sorry. Na ɔbɛpa ne ɔde bɔsɛ sɛ ɔbɛpa ne bɛrima ho. Na obi yɛ Na wahyɛ wahyɛ ne top na wakɔda. Si ya me me dwem mo dwem sɛ ah bɛma ade biribi ha nana. Ɛna deɛ na asi. Ɛna me yɛ ɛna me me yɛ ɛna adeɛ kyi me hɔ no sɔre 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 kaa ma so kɔ na wayi 50 pɛ 50 cedis nsɛ ɛ nti ɔmo ahyɛ wo asɔfo kɔ kɔ overnight no ɔmo ma ofi wobɛma no 50 ɔbɛpene menya ɔhyɛ wo mebae sɛ me ne wo ba abɛtena abɔ bra na saa ma ka kyerɛ no sɛ mma papa no nhwɛ no na ɛdɛ bɛnti na mesɛ ɛno nti na wobɛ take advantage na woboa Nti meyɛɛ na mepi oh Grace gye ɛna mesɛ dabi ɛna mete Kate a mesɔre tɔ metɔ me anadwo ahomakye mesɔre tɔ nneɛma mempene nti me ne ne pii na ɔkɔ kyerɛ me ɛɛ ayi ɛɛ kwan no ɛyi Muslimfoɔ student school bi wɔ hɔ nom saa side hɔ ɛna ɛhɔ a ɛna wɔn fa kaa ɛna deɛ me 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 bae nti sɛ na. Mogya yɛ yɛ me ho nyinaa sɛ me me have sex akyɛ. This month uh, December na mewɔ 3 years. Na obi nni da. Oh Debbie. Na wamfili. Oh Debbie sɛ wɔyɛ no deɛ ehu. Na na wayi so anaa na so afu mi. Na wayi. Kama. Ada. Na wayi so nwi. Wo tɔma tete yɛ deɛ na esi wo se ne ho ɔden. Ɔbɛrima a wɔte tɔma wɔde ne sene te yɛ ana ɔde ne sene tete tɔma. Mekɔ a menim deɛ ɔyɛ no na ɔyɛ esi asɛ wɔ wɔ. Ɛdeɛ na esi ogire. Mepa kyerɛ nti me kɔɔ mu na mesɛ megya n'akyi di. Na magya no ama nyame. Nti me meka kyerɛ ne nadamfo nadamfo ei na sɛ wafrɛ etie na mefrɛ no mefrɛ no ɔmfa mefrɛ no ɔmfa. Ɛna mede maame nɔmba fae ɛna mese saa wo twɛn na wobɛhu Nyankopɔn bɛ punish wo ho dɔ wo da because deɛ ɛbaa me tirim sɛ me ne bɛrima bɛ ware ayɛ saa na ɔde ayɛ me wo de twɛn nti na ɔsuro na ɔfrɛ nadamfo bi sɛ ɔngye nadamfo bi yɛfrɛ no coach ɛwɔ hɔnom coach nti ɔngye ne nɔmba nti me hɔ na mebaa adwuma no coach sɛ madamfo adɛn na mese Adeɛ bi a ɔde ɔsi nya abotew ɔno kɔ wa wate biribiara wate hint ne nyina tumi nya na ɔsi ah na bɛrima wo sɔrɔ bɛrima wo sɔ wo ne ɔbaa wɔ hɔ kora mmarima kora na mo yɛ lie abotere na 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 nkɔ yi yɛ na ɔsi ayi. Grace ɛdeɛ na asi. Menyim. Eti wo si nkɔɔ ma sika no kɔ sɛn. Eti me yɛ no na mesi daabi mi ntumi ne no. Ɛne ne wo. Eti me frɛ no na ɔka kyerɛ no sɛ menyim ɔka kyerɛ me sɛ ɛna ɔno ɔmfa ma bɛrima foforɔ na no ni time. Ɔse asɛm kɔ na meka no. Coach no ɔso. Wonyim bosome sɛn ni? Me me kɔm 2 months. Eti wo se nka ɔma wo sika? Me me me. Na fa kɔ sɛn. Ti yɛn frɛ no na yɛn nyi sika ma na kɔ sɛn. Me ka kyɛn sɛ eh 6 Ɔm sɛ ɔmbɛgye sɛn. 600. Ɔm sɛ ɔmbɛgye sɛn. 600 Ghana cedis. 6 million. Ebi ɔ me kɔ me se me kɔto ne foreman n'anim. Ne foreman no se ɔsɛ ɔbɛtua 300. Eti ɔde 300 na ma. Ɔfa maa me. Eti w'asɛm nyinaa nsɛ wo nyem. Yɛn nyi sika ma na kɔ yi gu. Na me so ɔsɛ ɔsu. Ne show yi so. Dabi kɔ yi ngu na. Sorry. Ɛnɛ me no mi. Maame. Bɔkɔɔ. Sorry. Auntie, sorry bra. Sorry. Bra. Sorry. Sister. Yɛsoma wɔ me hɔ ana? Maame. Ade. Wo wɔ ne mimi kɔ gye sika no kɔto ayi sɛ. Ɛde anti me se. Ɛnɛ me no mi. Ɛfa to. Bɔkɔɔ. Me se. Ɛwura. Oh! Ɛnyɛ akora na bi di. Mo ka se ti akora na. MC a. Me se. Wo me me nkɔgye sika na kɔtu ayinsɛn. MC a momfa to yɛ so. Ne yɛ di agorɔ. Wowɔ ne sɛn? Me me sɔfo maame. Me me kɔgye sika na kɔyɛ wɔ. Maame me se awura. Yɛbɛto wɔ n'akyi. Bra. Bra. Me me kɔgye sika na kɔyɛ. Yɛyɛ ni abere no yɛma wo sika. Yɛbɛtaa wɔkyi amoa bo no so mmaa no. Hey! Awa mu saa naa. Maame, yɛsoma wɔ me hɔ anaa? Hmm. Grace, yɛsoma wɔ me hɔ. Wasama na kɔnwa atena so. Hmm. Yɛn yɛn nye 3 million soso ma wo na kotu anyi nsɛm. Wɔnyɛ baabi ankɔ. Kokuma akwadaa no. Woyɛ hyɛgye na ɔka kyerɛ wo. Nti ababaawa te sɛ ɔntumi nwona ahwɛ ɔba. Wo saa wo so ti na kyɛ sɛ Abraba, you bet ma me. Na me nwie show no, me mono ne yɛn pɔ show. Ma yɛ nwie, yɛ wie a. Ma yɛ nwie. Ne yɛ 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 bɛ wie. Yɛ yɛ wie, yɛ show no ne yɛ ne na ko, yɛ abo no. Yɛ wie, o sɛ my lady, wa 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 keka ne kakra, nti o de ma ne home, ma ne nyina home ansa, yɛ wie a. Ɛyɛ nsɛm bi a yɛ ateteɛ. Me me kɔgye sika nkoto abɔ ɔse. Ah, wie a ne yɛ bɛ. Na yɛbɛma no apue abɔnten. Yɛasoma no anaa sɛ ɔnhyɛ da mmɛtie me ana? Yɛasoma no ama lady nyɛ haa. Ɛno ara na waka no. Ɛnyɛ haa. Adwuma papa na yɛ a wɔstart yɛ a ɔne faith ɛde ahofo. Woman of faith. Nyame na ayɛ adom na ɔbɛyɛ waka no korɛ. Ɛsɛ akɔ ɔbɛka sɛ yɛma no sika na ɔfa nkɔyɛ adwuma na nkɔ de akɔyɛ nyinsɛn no. Aka sɛ mpaeɛ a yɛbɔ Nyame ntie. Mepatwo Grace. Na woyɛ sure sɛ nyinsɛn wɔ hɔ? Anaa woboa? Wopɛ sɛ ɔgye boy ne sika di? Me ma mekɔ hɔ eh, mekɔyɛɛ yi kakra ɛkɔ. Wokɔyɛ dɛn? Mefa yɛ sɛ ɛfiri hɔ. Nyinsɛn ni ni hɔ. Eti wopɛ sɛ ɔgye boy ne sika di? Ah, mayɛ ama no afiri hɔ. Wakɔyɛ, wakɔyɛ abɔɔhyɛ. Sika na mekɔgye yɛ. Ɛna apɛ sɛ wogye wo sika. Kɔtua. Ei! Nyinsɛn agudeɛ a ɛsɛ sɛ yɛtwe bɛ sisi soɔ. Kɔ the way osi yɛ me no nyɛ nyɛ fine. Na wo ne ne tena mo anya sɛn? Me me hu na ankyɛ biara o ɛna mekɔ me hu no ɛɛ sɛ mem hɔ no na na me nfa me m'adwene ma na. Na nfo adwene ma no. Ayi na me asɛ me. W'ani nye ne ho. Hmm, nti. Na ɛdɛ na ɔbaa ne ba ofie anaa wo na akɔ ofie. Obi a wo w'ani nye ne ho no kɔ ɛdɛ wɔ ne fie. Mepa kyɛ sɛ na The way wɔsi ka sɛ ne yere high fever kyee no na me menyɛ asɛ na mengye ndi na mepɛ sɛ mekɔhwɛ sɛ ampa paa sɛ bi ɔba bi bi wɔ fie hɔ a ansa na ebi a. Na ne yere no ɔsɛ ɔne ne woe? Ɔne ne wo baako ɔsɛ ɔwɔ hɔ. Nti sɛ sɛ si ɛhe na ɛhwɛ ne ɛbɛhu no? Oh ɛwɔ a bɛ m'adwuma mu hɔ a ɔwɔ hɔ koraa mekɔ kɔ na ɔsi nti ɛɛ mekɔɛ na ɔsi dan wɔ ɔwɔ hɔ nom ɔyɛ mason wɔ hɔ nti me Ne foreman no koraa na ɛyɛ sɛ waka akyerɛ ɔsɛ 300 na mesɛ mengye na ne ba bɛto m'ani 3 million ah ɛna ɔde ne yɛ yɛ frɛ ne 3 million ma ho oh dabi na 3 million sɛ wantua bi koraa ɔntua bi koraa mepɛ sɛ ka meyɛ na mede mpakɔ na sika de ma na me ho tɔ me sika a wakɔyɛ abortion no aha sɛ adeɛ no ɛnɛ sɛ abɔ ayi o mepɛ sɛ mede. Sɛ sika bi na wopɛ ɔbɔe ne hɔ sɛ bi a wɔbu kwasea. Na baabi a ade kwasea asɛm a wode ba me so no, me me nsosɔ saa asɛm wei so. Abortion deɛ yɛka koraa ɛyɛ yi koraa me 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 boa. But wɔn sɛ. Afei deɛ woboa. Mhm, me boa. Mbɛ sɛ me gyi me sika. Ma yi efiri mu. Brem. Wo ba panin no ɔwɔ ɔwɔ yi. Ɔno deɛ sɛ ne papa no hwɛ no. Ɔno kɔ me de case bɛba. Na no mom na ɛsɛ ɛyɛ ho adwuma no yɛ. Atiwe no. Ɛwɔ hɔ. Kwasi ebu ne do wabu mu kwasi adodo. Adada ɔba a odi edi bɔne anaa. Te sɛ me bleed nyinaa o. Ne bɛɛma so. Nyinaa te sɛ. Ne bɛɛma no so. Oh okay. Eh. Yɛwurade na me mma ɛba ha nyinaa awurade adɛn hwɛ ɔmo wasere. Ɛyɛ normal. Normal size. Me kɔ ma hu because the way yɛ no kɔ me me suro. Na ɔno nso ade na ɔbɛyɛ sɛ ɔbaa deɛ ɔne ɔbaa bɛda ne ne nka ne nte aseɛ nyɛ adwuma. Wɔyi sɛ wɔyi sɛ wɔyɛ no kura mi suro. Na de ɔsa mɛzɔpo ana. De ɔyɛ no kura yɛ no nɔɔma asɛ wabɔ dam bi. Ehu na ebe atɔ bi so ɛwɔ ne dɛm. Ɛna ma yɛ san nsuo so ɔbɛku mi. Borɔno bɛɛ so. Aso ase ɛsɛ kwan wei so a ɔte saa kwan no so. Yɛ mmaayewa mo akokuduro Grace na nkɔ yɛ wo biribi a ti a mo nsuro adeɛ. Ti na me da wo din because ne ho. Deɛ no ɔyɛ na ehu. Ehu mi suro sɛ ɔhwɛ na ɔbɛku mi. Ɔyɛ obi a ne mu odu ɔso wa. Ɔso wa ɛtea kakra. Oh Muslim nti sɛ de wɔyɛ no wo a bɛda wo din because wo pere ho ɔbɛku ɔbɛku. Ma na ne sɛ ɔbɛtumi ayɛ saa mekɔ menim sɛ bɛrima deɛ kɔ awura ne dɛm deɛ ɔnyɛ biribi afɔ so. Na da wokɔ yɛ no woka kyerɛ ne sɛ wo ne ne nna. ɛna ni to ɔfɔ so sɛ meda mada me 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 matade nyinaa mede ada mehwɛ sɛ wada me so ɔba me so na ne ɔba bɛda a ɛneɛ ma ɛnyɛ bɔkɔ korɛ nti nadafo kɔ ka ah ada na ɔne wo keka obi kora mmaa de sɛ yɛ mo lie eh na fiti to ahyɛ ne so na ɔsɛ ɔno koraa no kɔ no a ɛyɛ bɛrima no ka ebi ebi ne ɔbɛda din saa Because ɔno wɔyɛ no. Wonim deɛ ɔbɛyɛ wo. Wobɛtumi aku me. Na ɔbaa saa no bɛrima no na sɛbe wayi ne kɔte so nwi. Ɛma nhwɛ. Na ɔno asɛm no wogye di sɛ yɛ awura. Na na deɛ de ase. Yɛnyɛ siw se. Na ɔmfie sɛn. Hello. Yeah. Siw se. Hello, Susan ye. Hello. Susan, assalamu alaikum. Alaikum salam. Yo, wo maame ahyɛ ne omi kasa firi Sompa. How are you? Sompa TV, ɛfrɛ me Aisha. Maame bi de w'asɛm abrɛ me, ɔse ɛfrɛ no Grace. Wɔse wɔne watena kakra na ɛm sɛ nyinsɛn aba mo ntɛm ɔfrɛ wo a wommia no. Nti ɛbɛyɛ ne dɛn anaa ɔboa? Nyinsɛn aba. Ah, ɔse wo ne no akɔda. Mɛ ne ne ntena kakra o. Na wo ne ne nna ada. Ɔno ɔno sɛ na ɔsɛ yɛ ne nneɛma no sɛ me wɔ ɛyɛ nkɔfo wɔ ha. Adɛn n'adwene nyɛ. Na ɔwɔ ne tua ma. O se. Ɔwɔ ne tua ɔtumi sɛ nneɛma dɛndɛndɛn. Me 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 mfa sɛ wɔn de pɛ na ɔyɛ dɛ ɔbaa me hɔ. Na ɔbaa wo ne ne. Ɔbaa bɛyɛ 2 months ni o maame panyin wei. Na sɛ ɛ month aba wai ɛyɛ mmaa na another ɛyɛ aba ɛna ɔnso wokɔ wokɔ hospital ɛna wɔn se onyam na me ma osika nyɛ dɛ ɛ osu bɛyi me ma o 6 million me wo ba a wonkasa me ho ɔmo a wo ɛɛ me nkurɔfoɔ a me ne wɔn yɛ adwuma no ɔmo na a woba ɛkyɛ kasa. Susan. Enti Susan mi pa kyɛ wo. Hello Susan. Sɛ tete na na mi nɛ na ma nyi mi na mi na mi akɔla mi mɛ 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 ti ma yɛrɛ o. O beebi a ɔte ni beebi a mi ti. Mi pa kyɛ wɔde wɔde ne tɔma wɔde ne tɔma nyinaa ba atete ɔso na atete tɔma nim. Ɛ ɛ ma mi to nyame ka mi nyame nsala mi yɛ ɔboa. Na ma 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 mpanyin mi mɛtumi akɔyɛ sa tɔli hwɛ ɔde asɛm no akɔ ɛyɛ ɛyɛ FM station a wɔn afrɛ me. Wɔsi watete ne tɔma na mepa akyɛ o. Baa na ɛneɛ ɛneɛ na wo nso wopɛ abɔdamfo anaa because ɔse wo yere woka kyerɛ ne sɛ wo yere high fever ne kuu no adɛn na wosesa abɔdamfoɔ. Wɔse wo yere baako high fever na aku no na ase wo no nso n'adwene nyɛ adɛn wopɛ abɔdamtwɛ sɛbe. Me yere. Ɛɛ ɔse wo se wo yere high fever ne kuu no. Me me yere yere. Wɔse wo yere high fever ɛna kuu no wo na woka kyerɛ no. High high fever. Ɛna wo so. Me menwale o menwale me menwale yɛ. Suze enti mepɛ sɛ da no na ɔbaa hɔ no wo ne ne dae. Ɛneɛ sɛ nea ɔbɛtumi aka sɛ wɔnyem a ɛnyɛ ɛna dodoɔ. Ɔkae no ɔkae no mankyɛlɛngye no menyɛ hwee. Okay. Ba ɔba a menye ɔnka hwee nkyerɛ me ebia sese me me fɔm a me ne ne wɔ ha ɛna ɛna ɔde bɛtu n'anim. Oh, Eti sɛ sɛ. Wonka hwee nkyerɛ me. Eti sɛ sɛ wopɛ sɛ. Mede ma me fɔm na ɔne na mede ma me fɔm na ɔne na. Dabi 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 fɔm deɛ nyɛ ɔno na ɔne ne kɔ ne na ɔne ne kɔ daeɛ. Fɔm mepa kyɛ ɔnyɛ ɔna ɔne ne kɔ daeɛ. Good afternoon Nana Ima. Fɔm sɛ sɛ ababaawa no nyɛ wo na ɔne ne kɔ daeɛ wagye fon wo ka deɛ. Ose good good afternoon Nana Ima. Mepa kyɛ ɔnyɛ wo na ɔne ne kɔ daeɛ. Eti wo asɛm bɛn na wobɛka wɔ ho? Ayi ayi me me n'ani gye mu sɛ ɛɛ anura akyi ana sista yi aba ha ana ɔbɛka ɔne bɛdi bi akyerɛ me afa me nua no makwara na me ne ne yɛ adwuma mu. Mepatwɔ fɔman fɔman ana ɔsɛ fɔman fɔman mepatwɔ mia mepatwɔ mepɛ sɛ siw se ba na me ne ne tra se na yɛhwɛ kwan fa so wae. Wɔkyena siw se wɔkyena wobɛtumi aba ma yɛatra se me ne wo ne abaayewa yi na yɛahu deɛ ɛbɛyɛ. Fɔman me se ɔkyena nka mepɛ sɛ siw se ba na yɛtra se ɔne Grace. Awa awa hempa. Soame. Soame. Ah, Sompa station wɔ me office. Sa sa. Ɛwɔ me office me frɛ ɔne Grace nyinaa ne yɛtena ase ne yɛhwɛ yɛ yɛbɛyɛ. Ah, ɔhema bi a ɔyɛ ɔyɛ reggae program na. Ah, me a na me kasa yi. Ayewa. Pɛpɛ w'anim kura hwɛ paa o. Ɛnea ɔkyena me paa kyɛ ɔmo mmla wae. Pɛpɛ w'anim ahwɛ reggae ne tra. Mate sɛ osi nti ɔkyena bɔ nan a moma mommra na yɛntena ase wae ne yɛmfa no yɛntu yie. No problem. Yo, No problem. Yeah.